Yɛkɔ case number one. Maame Faate, ɛhe na Faate firi baeɛ? Akyerɛmade. Wɔgyina mu sɛ complainant. Wɔn ano wɔabɔ ne konadu Kwakudan Badɔ. Kwaku Badɔɔ, Canada, Bra Kwame, Adum Post Office ɛna wɔn gyina adaka mu. Kɔɔ! Ɔdɛn? Ante Faate, Salaam aleikum. Ah, sɛ biribi abɔkɔ. Yɛwɔ Bible. Ɛde ebiem. Oh, yɛabrɛ o. Ɛde yɛnkɔ. Yɛwɔ Bible, yɛwɔ Quran, Abibifoɔ kosua kasa, prɛko schnapp, bodua ne korɔ, so pɛ deɛ? Maame pakyɛ mepɛ Bible. Monhwɛ hɔ ma me. Ahaa. Na no abɛyi afiri mu nɛ. Nyɛ Stella. Adɛn na woyɛ kramoni na Bible na wopɛ? Maame pakyɛ magya nyame frɛ. Ah, wagyae. Me pakyɛ. Fa nsa nifa to Bible no so. Bɔ wo din, ɛyɛ me. Ɛyɛ me a mamfa ati. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka no. Sɛ asɛm a meka yi. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Awurade boa me. Ɔda. Asɛm bɛn na ɛwɔ hɔ, ɔba pa? Ma, mepaakyɛw, me ne maame bi na na ɛte ɛwɔ Ashtown. Maame no no ɔfiri Canada baeɛ no na ɔyare. Because ɛdeɛ yadeɛ. Na ɔyare bae na stroke no nyii ne ho mmaeɛ. Na ɔtumi nante kakra kakra. Na ɔfrɛ me sɛ memmra. Beginning ne fiti ase na ne sister deɛ ɔnya ne baabi kɔ ɔno na ɛdii kan tetee me. Nti maame no baeɛ na ɔkaa sɛ Ɔhwehwɛɛ me nɔma na wɔde maa no na ɔfrɛɛ me na mebaeɛ na ɔse seesei ne ho mfa no nti memmra mmɛtena ne nkyɛn. Sɛ ɔrekɔfa obi wɔ abɔnten atua ne ka deɛ sɛ mewɔ hɔ deɛ neɛ ɔbɛhwɛ asɛte biribiara yie ma me. Mese yo mate. Na mebisa no sɛ na seesei me nuanom wɔ he? Na ɔse wɔn nyinaa wɔ hɔnom na ɔne wɔn akasa. Ɔne wɔn akasa ma teaseɛ yɛ adwuma, nti memmra mmɛtena ne nkyɛn na menhwɛ no kakra. Na ɔse oo. Na kyerɛ sɛ maa me nso mekita nkwadaa mmiɛnsa. Seesei bɛrima nka me ho ba mekɔdi me mate na mebɛhwɛ me mma. Nti sɛ megya mepakyɛ na mebɛhwɛ me mma na mebɛgya me mma no wɔ fɔ Heman na mabɛtena ha sei, hwan na ɛbɛhwɛ me mma no ama me? Na kyerɛ sɛ Heman na wote? Mepakyɛ. Yo, ne yɛmfa kwan na ɛkyɛ Nana Pɛwi Afe aba bio saa wansan. Ɔde hyɛ ha, Nti ɛdeɛ mekyia mekaa kwan sɛ na ɔse o, me ɛnyɛ hwee, memfa nkwadaa no mmra Ashtown na menkɔpɛ sukuu kwan wɔ Methodist sukuu hɔ nom mma no. Na ɔse o. Ampa nso mebaeɛ mede nkwadaa no kɔtoo mu. Ɛnnuru gyinaeɛ bɛyɛ one month na Badɔɔ no nso baeɛ. Badɔɔ no nso yɛ hwan? Maame no ba panyini. Ayo. Ɛna ɔde too n'anim. Ɔno nso firi he na ɛbaeɛ? Ɔfiri Canada na ɛbaeɛ. Nti ɔbaeɛ na ɔde too n'ani sɛ seesei awura no, na Yaa na na n'akwadaa no no, Yaa nso afiri mu nti me maba deɛ ne sɛ ɔmmɛhwɛ me. Na mmom nhyehyɛeɛ a ɛwɔ me ne ɔno ntam sɛ, sɛ ne sika no a ɛda bank no, Ɛyɛ a ɔmo nkyɛ mu no miɛnsa ɛma me bi na me nfa nkɔ bɔ me bra because wama masɛe me nnoɔma bebree nti Na ɔse me mɛtena. Adwuma no a wokɔ yɛ no bosome yɛ yɛntua wo ka. Bosome wɔntua me ka na mmom ne sika bi da bank. Sika korɔ no yɛtoo din kyerɛɛ wo? Me paatwɔ daabi na maame no mmom na na ɔka na deɛ na ɛwɔ me madwene mu sɛ me deɛ Me yɛɛ fɔto bie Na wɔ mu saa sɛ. no, wɔwu a na yɛkyɛ mu ama wo anaasɛ ɔte ase na yɛkyɛ mu ama wo? Ɔte ase no na ɔse ɔmo nyɛ no saa ɛma no sɛ. Mepaakyɛw o, Fati Nyaboterɛ, wokɔɔ fie hɔ na w'adwuma a woyɛ ne sɛn? Na woyɛ dɛn? M'adwuma a na meyɛ ne sɛ, sɛbe ɔntumi nsɔre, me na yɛ a sɛbe mepagya no, ɔbɛkɔ n'agyanan so a gye sɛ meyi no, mabɔ no Agya, pipe. agyanan no, ɔno ara na ɛkɔtena so anaa ɔkɔgu Ɔkɔgu diaper ne ho. Ɔkɔ gu diaper mu na Na ma yi no. wawae. Mepatwɛn. Adware no. Mepatwɛn. Ma ɛna me ne ɔno yɛ na ɔso yi wate. Kakra kakra na Nyame adom ɛna ne ho tɔɔ no. Nti badɔn no ka kyerɛ me sɛ neɛ wɔkɔ mɛti ne nka. Woyɛ adwuma no for how long? Me yɛ adwuma no one year. Ɛna ɔse mɛti ne nka na Kɔte nsuo. mpanin bi ara one year. Na ɔse ɔkɔ mɛti ne nka na nsuo mate. Obi sika ɛda bank yɛ Nti bɛkyɛ ma ɔkɔduru obi a wonim sika koraa ɛde bɛma afaate. Maame. Ee agya Me w'ani ma abedie o. akwadaa asɛm a mediiɛ no no. Boy. Nti maa Yɛantua wo ka ɔ bosome. daabi nti maa ɔkɔeɛ no ɛna ɔfrɛɛ me sɛ seesei ne maame ne ho atɔ no ɔtumi sɔre nante nti mɛtumi agyaa ne maame akɔ. Na akyire wɔbɛsane sika no ama me a, na wɔasane ama me. Mankasa. Sɛ merebɛkɔ, ebia Gcash sika bi nni hɔ. Me nso manka hwee, ɛna mekɔeɛ. Nti mekɔeɛ, mekɔtenaa hɔ, menyaa bɛyɛ 5 months. Ɛna maame korɔ no asan afrɛ me sɛ memmra na nkwadaa, mekɔeɛ no, wɔn akɔfa nkwadaa, paapaafoɔ nkwadaa bɛyɛ six a wɔn a obiara ntumi ammoa no. Nti me ara na mɛtumi ahwɛ no. Mensan mmra. Na ɔse ma deɛ wo ba no yɛɛ me no, meekɔ wo a w'ani tua, kaprɛ obiara mfa mma, mensan nya me mma. Meekɔ meyi wɔn wɔ sukuu, mesan ba na masan abɛyi wɔn wɔ sukuu, menyɛ adwuma saa. Ɛna ɔkasa brɛeɛ, ɛna ɔde agyantoa no sii ne sɔfo so sɛ ɔnka nkyerɛ me na ɔmpam akyɛw na memmɛhwɛ no. Ma ɛda a meba ɛfiri Ahinam baeɛ, Nyame anim, na ɛmu anyɛ style na wɔntumi nsɔre deɛ ɔbɛsa nsuo ma no koraa mpo bɛyɛ den. Na sɛ yɛ mate na mesan tena na meka kyerɛ no sɛ sesei nso mɛsan akɔ na makɔfa me mma no ɛyɛ sɛ mebɛtwerɛ wɔn din nso wɔ akyerɛmade ɛna ɔse yo wate na meyi mekɔfa na mekɔfa me mma no ɛbaeɛ na mebɛtwerɛ wɔn din wɔ akyerɛmade. Ne ba girl no nso baeɛ, Yaada Zaa baeɛ, wɔbɛhuu me na. Na wɔn yɛ deɛfoɔ? Ɔyɛ Fantini. Wɔn asɛ wɔn din yɛ soronko, Badɔɔ ne deɛ Yaaba Zaa. Yaada Zaa. Yaada Zaa. Nti ɔbaeɛ no. Wɔyɛ Guineafoɔ anaa? Ɔbaeɛ na ɔse, sister, maame aka biribiara akyerɛ me, mesrɛ wo, na mɛkɔ a, me ne me bra bɛkasa, sika no yɛbɛpɛ bi na yɛabrɛ wo. Ne nyinaa no woammisa sika korɔ? Me, me, sɛ me dii kan bisaa no, ɛna ɔse me. Ate ne nyame aniso no anka wo case wei mɛ dismiss because enti yɛ a na adwene bɛn na mo dwen akɔ te pii one year woanhu sɛ sika koraa yɛde bɛma wo yɛasan frɛ wo sɛ bra bɛte bi. Maame, ɛna me, mankasa na mebisaa no sɛ yɛ ana sese sika, me wɔ mma, me sika mompɛ sɛ motua ma me, sese mɛyɛ dɛn na mahwɛ me mma no? Ɛna ɔse wo deɛ seesei maba m'ase yie nti mekɔ a me ne me bra no bɛkasa na Ɔbɔadeɛ yɛ adom a na mapɛ sika no bi asɛne ama wo. Nti ɔkaeɛ na mese yo mate na maame ɔkɔ wieɛ na maame no se Fati na nse wo me ne wo nuanom aka biribi awie nti ɛmma wo yam nhye wo sɛ ebia sika no ɔmu mfa mma wo sɛ yɛamfa amma wo Woahu sɛ sika no sɛ yɛ sɛn? Sɛ maame ka kyerɛ me sɛ seesei sɛ ɔmo sɛ ɔmo ntua wei no a wɔɔka no deɛ ɛnneɛ ɔmo one year Ɔba me 10,000 na ɛsi yoo mate. Na ɛsɛ bosome bi ayɛ sɛ thousand si. 120. Ɛsɛ bosome kura thousand. Enduru thousand na ɛsɛ maa saa deɛ menyi. Ɛnna wɔnyɛ ne thousand nyɛ dɛ ɛma me. Me kura mpo me de gyina sɛ wɔnyɛ ne 3,000 because adwuma no a meyɛ no. Na ɛso. Na ɛso. Tumi ntumi. Saa na ɛteɛ. Sɛ menni hɔ koraa mpo, me mma nketewa no na wɔhunu amane. Ɛna ɔse oo ɛnyɛ hwee, ɛnneɛ wɔbɛyɛ no thousand ama me. Na ɛse mate. Ɔfrɛ ne mma no ka kyerɛ wɔn a, ne mma no se ah ɔmaame anhwɛ wɔn, nti ɛnyɛ adeɛ a ɔno nso bɛtam sika no ayɛ dɛn de bɛma me. Na ne bra Kwabena a wanya ne baabi kɔ na ɛnu yi, ɛna maame no de too n'anim sɛ Kwabena awura no ɔtena me nkyɛn no mennya sika ntua ne ka. Waka aka nkwadaa no mpɛ sɛ wɔn tua ne ka na emu ɔsrɛ no. Na maame no ɔno na ɔni Canada hɔ bi. Na wɔn nyinaa na na ɛwɔ hɔ na ɔbaa Ghana. Na fam nso wantwe wɔn na ɛne sɛn. Ah me me sɛ ɔno akasa ɔka sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛtete ne ma no. Ayo. Mhm. Ɛnti ɔka kyerɛ ne nua Kɔbena sɛ sei na ɛkɔ so nti ɔmmoa no na ɔse yoo neɛ me deɛ a neɛ ɔni problem ɔbɛpɛ sika no bi one year deɛ na ɔde ama me. Na akyire na wɔn apɛ deɛ aka aba. Na ɔse yoo. Ade nkyeeɛ na papa no nyaa ne baabi kɔeɛ. But ɔno mmom dii kan tua 10,000 maa ne bra baako bi wɔ Canada hɔ sɛ ɔba Ghana ɔmfa mma yɛ. Woyɛ dɛn hu sɛ watua ama no? Maame no na ɛbɔɔ me amaneɛ sɛ wɔn frɛ no bɔɔ no amaneɛ. Sɛ wɔn de sika no ama no? Ɛhɛn. Sɛ ɔba a ɔmfa mma. Wɔmfa mma me. Nti ɔmo amfa, nti Kwaku bɛba ɛnnɛ ɛkyena, ɔbaeɛ na ɔse ɔno deɛ n'ani yɛ ne ya no no wakɔyɛ n'ani. Hɔ na ɔka kyerɛɛ me sɛ ma Fati, Kwaku de wo sika no akɔyɛ n'ani o. Na sɛ ma wobɛtumi a yɛ sure sɛ ebia ebia nyɛ no. Ɔsɛ ɛno a menim Kwaku deɛ ɔtumi yɛ because dan sika yɛtɔn ashran sika dan wɔgyee sika firi dane hɔ ɛno ano no yɛnhuu no biom a wɔsan kɔɛ a Kɔbena de wei yes wɔsan de wei kɔpii no so deɛ ɛneɛ wɔadi sika no na sɛ ɛneɛ sɛ sɛ wɔadi yɛ wɔn di yɛ me deɛ mɛsan akɔ mekyi na makɔhwɛ me ma because medi w'akyi a me nneɛma bɛsɛe nti mentumi nyɛ saa adwuma na maame no kasa saa na sɛ ma ɛnyɛ sɛ wompɛ m'asɛm na mmom ade baako a ɛyɛ a meyɛ din sɛ obi bɛma no sika a ɛwɔ mu a na ɔsɛ wo so gye ketewa wei bi yɛ dɛ fa to ho na sɛnea ɛbɛyɛ nkwadaa no bɛtumi akɔ sukuu. Nti ɛyɛ a na ɔka biribi a na mayɛ dinn na magye because mekɔgya maame no deɛ ɔpɛ yɛ aduane koraa mpo ɛyɛ den wɔntumi nsa nsuo nnware me ara na ne nyinaa ɛda me so. Ɛna mekɔgya no nso a wɔbɛsan afrɛ me sɛ memmra. Ɛda a mekɔɔ Ahinam asɔre koraa mpo wɔfrɛɛ me de sii yɛ sɔfo so ɛpɔ anadwo sɛdeɛ na ɔsu no na ɛyɛ me ahomete ma ɛna mebaeɛ. Mebaeɛ a yɛ kakra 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 na ɔtumi nante ka kakra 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 a yɛkɔ ba. Ade nkyɛn no na mesɛ ho ma sɛ biribiara ne fie meekɔ akɔdi mate aba sɛnea ɛbɛyɛ a mɛnya aduane. Wɔn mfe ma ante no o. Wɔn de wɔ ama nti na wɔn de thousand no ba biribiara nka ho. Nso mɛtɔ pad, mɛtɔ esimira, mɛtɔ ne nsuo. Saa sika korɔ yi ara na ɛyɛ den. Nti sister bi wɔ hɔnom na makɔ ne hɔ na makɔgye promotion nneɛma na ɔde ama me na mede aba. Sɛ maame no ka sɛ ma yɛakɔ firifiri nneɛma a, ne tua no akɔyɛ manso. Na sɛ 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 sɛnea yɛ yɛafiri nneɛma wɔ sister bi hɔ 3000 wɔn mpɛ sɛ wɔn tua na me yiri na se da ne ma no na se daza a woyɛ ɔbaa nneɛma bi wɔ hɔ a woyɛ no ɛnyɛ deɛ ɔde yɛ ɔmaame wo ba de bɛdi wo because wontumi ntumi bɛsom wo maame ɛnsa nyɛ maame no nto hɔ ɛnkɔdi mate ɛnsa mpɛ aduane mfa mma fie ɛyɛ saa na aha dwe me mewɔ maame no bie ba mekae bosome nko ba Na maame sɛnea ɔte hɔ yi, ɔnnya baabi a mowɔ, mo, mo, mo den akɔ. Mowɔ sika, ɛnyɛ sɛ sika na wonni bi, wowɔ bi. Wo maame aduane a ɔbɛdi, 1000 a wode ba no, ɛnso o. Ɛɛ, sɛ sɛ deɛ ne, ne mma, ɔhwɛ ne mma no sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Wohwɛ ɔmaame, nti, eh, wo mma a, nti wo maame ɔnnidi anaa? Amma menteetee no, hɔ na ɔka tee kɔɔ no, me nso memfrɛ no bio. Hɔ na mese, Maame, wo mma no deɛ sukuu no wɔn ne me rekɔ no, me sika no wɔn ntua, na mmom ka kyerɛ wɔn na wɔn mmɛfa wo mfiri Ghana ha na menya kwan kɔyɛ m'adwuma because ɛyɛ saa mentumi nkɔ baabi. Na ɔse, Fati, wokɔgya me a, Daadze a, nnyɛ ade a ɔbɛfɛ, nnyɛ hɔ na mefir baeɛ, na nyimpa a ɔne no kunu na ɛtse na mekɔtena ne so a, papa bɛn na ɛwɔ mu? Anka ɛnyɛ, nti mentena ne so kakra kakra, ɛbɛyɛ yie. Na sɛ ɛbɛyɛ yie kɔsi da bɛn? Na maame, ɔ, meka na ɔde me ato hɔ, mekɔ a mehwɛ maame no yi no a, pa, maame deɛ ɛsi ne nyinaa akyi sɛ, ne ba no frɛ me ka kyerɛ me nnora sɛ, Memfiri ɛdan no a mete mu wɔ Akyeremade no, na mamfiri mu a, wɔrekɔfa polisifo ama wɔn brabo sɛ me mereteetee ne maame sɛ mɛku no, ada sɛ wɔn anyɛ bɛkye me a, wɔbɛma kaa, wɔbɛhwie kaa ayi agu me ne me mma so. Yes, agu me ne me mma so sɛ wɔn sɛ mentwe me ho mfiri ne maame ho. Me mempi. Nurse yoo mate wo ka saa me ne problem na mmom na mete obi nkyɛ efie efie no ne pakorɔ no wagye. Because ɔmaa me nti. Ah, nti ɔmo mɛha dan no. Ɔmo mɛha me dan ma me. Na m'adwuma sika no, ɔmo antua. Me papa wuiɛ a meekɔ ayie n'ano yi, ɛna maame no maa me 50, 50 million sɛ menyi nkɔ mmra, mekɔ ba a. Maame yarefoɔ yi ama 50 million. Ah, na. Na sɛ nea ɛne sika no, wama half. Ah, maa me sika no sɛ sɛ ɔkyɛke no wɔ ne mmara kwan so a, eh, na wɔ, efie mmiɛnsa. Ɛna ma me. Maame no onya 50 million wei. Ɔmo de ɛyɛ maame no ɔwɔ sika wɔ bank sɛ na ɔyɛ nurse ni adwuma nti ɔmo ɛhɛn ɔmo tua ne ka. Ɛna ɔnye bi ma wɛ. Ɛno na ɔmo apia sika no de kɔ tum ɛɛ badɔɔ no kanto sɛ ɔmpene ma maame no nfa sika no ma me wɔtwe sika no nyinaa firi Ghana ha ɛde akɔ. Ɛna ɔfrɛ me de too me na sɛ menni problem. Wo bra Kwame a wo ne me kɔ a ɛgyii hɔ nom a ɔsan yare daa hɔ sesei a mekɔ tenaa gyii bɛyɛ 2 months yɛyii no firi ɛhɔ nom na ɛde no baa Adum ha sei. Wo koraa na ɔse Fati menhwɛ ma nkwadaa no mbo wo kwasiabuo. Na adeɛ a wɔyɛ no ɛɛya, sɛ me koraa mentwi ma ɔkasa a meyɛ din na mehwɛ no. Ɔse anaa, nanso menni hwee ka. Na sɛ sɛ wogyaa maame no, obiara nni hɔ a ɔne maame no bɛtumi atena. Mede asɛm no koraa mabrɛ boy. Maame, hmm. Obiara nni hɔ a ɔne maame no bɛtumi antena. Nti gye sɛ wɔ yɛbɛhwɛ na yɛaka no yie. Bosome sɛn na ɔbɛgye? Na sɛ me ne mo saa sika wei. Faate, ɛdeɛn na asi? Asɛm Maame, wa, asɛm ne sɛ me sika no wɔn se wɔn mfa ma me. Ɛna Kwame se mentwɛn na mɛhu. Wei sɛ ɔbɛbɔ paa sɛ ɔmo bɛ ku me ne me mma nti me no. Wo te he? Me wɔ akyerɛmadɛ hɔ maame. Wo te maame no ho? Ah me te maame maame no deɛ. Ah ɔmo se me ntu. Maame no nte fie hɔ mo. Ɔmo de no aba post office. Na ɛnea wo te fie hɔ ɔyɛ dɛn? Maa maame ne. Kɔ baabi a maame no te no bi ɛ. Maa. Because maame no nti na akɔ fie hɔ. Maame deɛ maa no a mete hɔ no maame ne nneɛma wɔ hɔ ɔmo nya yi ne nneɛma mfiri hɔ tam no nso aka 4 months ɛna sɛ megyaa maame ne nneɛma wɔ hɔ a. W'asɛm no adi mu ho akyire madam. Maame no nti na akɔ fie hɔ faate. Saa. Yɛyi maame no afiri fie hɔ. Baabi a maame no te no kɔtena hɔ bi ɛ. Bra Kwame se wɔn mpɛ m'anim nhwɛ wɔ fie hɔ but ɔmo se me ɔmo mpamo me mfiri fie hɔ. Na sɛ mo pamo me ɛnna mo fa me sika ma me. Sese ɛnyɛ me na mehwɛ maame no bio. Deɛ me sɛ metwɛn me sika na magye na mapɛ dan no bi. Ano ti ɛhɔ no a wotiri nti na wɔn trɛtɛn no. Wonkɔ ehia wɔn. Wompɛ baabi ntena nwie na wɔn ntwema nso because wote wɔn fie. Saa na ɛteɛ. Deɛ ɔmpɛ bi wɔn bɛtumi abɛyɛ. Saa. Ɛɛ wei hwan na yɛfrɛ no wɔ asɛm no mu? Hwan na yɛbɛfrɛ no? IBJ. Kwame korɔ no momfrɛ no ma yɛ wae. Yɛde ade. Spray machine. Hello, Bra Hello. Kwame. Bra Kwame. Uh-huh. Good afternoon. Good afternoon. Me pacho ye frɛ me ɔhene ni meyɛ adwuma Ɔsompa TV. Ɔsɛ. Yɛfrɛ me ɔhene ni meyɛ adwuma Ɔsompa TV ma wonim ababaawa bi yɛfrɛ no Maame Faate. Hello. Bra Kwame. Why na ɛkasa yi? Bra Kwame mepaakyɛw wote me nka? Hello. Why na ɛkasa yi? Mese yɛfrɛ me ɔhene ni meyɛ adwuma Sompa TV so. Sompa TV. Aane Kumasi. Sompa TV. Aane Kumasi. Hello, Sompa TV. Bra Ah, me tie. Wonim ababaawa a yɛfrɛ no Maame Faate? Aye. Wɔ so ɔbɛhwɛɛ wo maame. Mo ne no yɛɛ nhyehyɛeɛ. Seesei mompɛ sɛ mobɛtua ne ka. Motrɛtee no sɛ mobɛku no. Mepaakyɛw asɛm yi nokorɛ bi wɔ mu? Ɛnyɛ nokorɛ, na me mɛyɛ dɛn ahu mo? Sɛ nti na wadaworo ma mafrɛ wo abusa wo yi, sɛ wo nso wowɔ biribi kakra a wobɛka a, wada ama. Ah, line no nyɛ clear. Laa deɛ ɛyɛ clear, emu da hɔ, wada ama, emu da hɔ paa. Nka mɛba baabi a mowɔ no. Mepaakyɛw, wɔ so wabɛte sɛdeɛ ɛkyɔn mo maame to agyanan, wate bi aa afe mua. Ate bin. Wɔwiee yɛ sika a mose mode bɛma no a moamma no. Ɔte baabi na ɔbɛtenaa hɔ. Seesei yɛatu no. Mose wamfiri hɔ a mode acid acid bɛgu ne so. Asɛm no ɛɛhu paa. Asɛm no ɛɛhu paa Bra Kwame. Na yɛnnye nni sɛ deɛ ɔka no yɛ nokorɛ. Eti na yɛafrɛ wo yi. Eti wo deɛ deɛ wonim kakra no kyerɛ mu kyerɛ me. Wada ama. Hello. Mr. Champa, ɔde ɛsa abirɛ mu ayi bi gye mu nfrɛ no mɛ mo asɛm sɛ nam kyi no. Egya a yɛbɛsɔ no ɛbɛgye wo nsɛm. Mo te Ghana ha na kwasi abuo nko a abrabɔ nyɛ bɔ na anka kokoɔ mo tam. Mo nni agya na obi na ɛmɛte. Mo ani abere na mobɛhwɛ mo maame a momfa nɛɛsefoɔ yi na montua wɔn ka 50 million a month 30 million a month cheap side. Ɛna mopɛ. Na ɔno fa ati nanso ɛmfa nyɛ no. Wopa deɛfoɔ bebree pɛ deɛ abere a wodi deɛ aporɔ. Obi sika da bank so ɔbɛkyɛ mu ama obi nti wote bi koraa woahu sɛ wote bi. Mesɛ kyampɔ deɛ brɛ mu. Black Kwame korɔ no mamfa ne foto ama. Maame no nso ɛ. Monyigye no nyinaa ma yɛn. Yɛmfa ngu so na yɛhu nkurɔfo koraa a yɛne wɔn diili no. Hello. Hello. Bla Kwame. Ɛyɛ hwan na ɛkasa yi? Ah, Bla Kwame, woafrɛ me ama maka kyerɛ wo sɛ yɛfrɛ me ɔhene ni yɛfrɛ mekasa firi Sompa TV so. Yɛ, to bo ase na kasa, to bo ase. Mese. Ose yɛfrɛ wo sɛn? Mese yɛfrɛ me Ɔhene ni. Meyɛ adwuma so wɔ TV. Wonim faate? Wose aane. Ne mese wose wɔbɛhwɛ mo maame sɛbe wɔbɛte mo maame agyanan aa ano no Ɔse me na me ma ɔse me na me maa no adwuma. Ma ɛnyɛ wo na amaa no adwuma. Hello, wɔse me na memaa no adwuma. Daabi, ɔbɛhwɛɛ mo maame na wonya aware. Aha, wɔse mama no adwuma. Me womaa no adwuma, nanso wo threaten no sɛ wamfiri fie hɔ a mobɛku no, eti ne yɛfrɛ wo. Wɔ, wɔse me ma threaten no. Ah, wɔse wo ne wo nuanom. Mo se Me ne me nua bɛn? Me nua deɛ he? Wɔse Madɔɔ, Madɔɔ. Madɔɔ no, wɔse ɔwɔ hefa? Wɔse Madɔɔ wɔ Canada. Wɔse ɛyɛ me na me threaten no anaa Badɔɔ na ɛthreaten no? Bra Kwame ɛyi Badɔɔ oyi Badɔɔ frɛ me ɛda nansa ne na mede maa nnoɔma no sɛ. Aha me na me threaten wo anaa sɛ Badɔɔ na ɛthreaten woɔ? Badɔɔ kaeɛ ɛna wo so wo bue w'ano ka kyerɛ wo nua Auntie Aba sɛ. Sɛ ɔnim deɛ wode bɛyɛ a, sɛ mennim na meto me nan ase ma ankyɛ bio, wobɛhwɛ adeɛ a me m'ani nnye agu me so. Na ɔse Me meka saa kyerɛɛ. a, wo sista, wo sista na ɛbɔɔ me amaneɛ. Ɛna afei nso, Badraa sɛ ɔno nso bɛfa polisifoɔ sɛ wɔn ɛbrɛbrɛ bo wɔn ama wɔn sika kɛseɛ sɛ mamfrɛ fie hɔ a, Me wɔbɛma na wɔn me, abɛkye me me. na, Sɛ wɔn amma me na ammɛkye mefaa me deɛ a, w'adwuma. Ose. Me na mefaa w'adwuma. Ɛwɔ mu sɛ ɛnyɛ wo na ɔfaa me adwuma, maame na ɛfaa me adwuma nso sese ɛhɔ fo post. Me makyerɛkyerɛ wo. Wo nua asɛm a woka kyerɛ wo nua aba ɛna ɔde ato m'anim sɛ sɛ mekɔ baabi koraa me mma no menhwɛ wɔn yie sɛnea ɛbɛyɛ a se na ɛbɛba nti deɛ woka kyerɛ wo nua no Ɛnna ɔno de too m'anim. Sɛ merepue abɔnten koraa a, me mma no, na mede wɔn akɔgya obi. Wɔse wɔmfaa wo adwuma. Sɛ ɛyɛ wo maame, ɛnyɛ ɔno na ɛfaa me adwuma. Maame, ɛyɛ wo maame. Me ne no nni, me ne no nni business biara, menkaa biribiara nso saa nkyerɛɛ no. Baabi a mowɔ, monkyerɛ me na memmra hɔ. Sɛ anka wanka saa ankyerɛ Daabi, sista ama baabi a mowɔ no, monkyerɛ me hɔ na Tie, memmra hɔ. Auntie Aba no. Yɛwɔ. Auntie Aba no. Wowɔ yi, telephone so, mese mepɛ sɛ meba baabi a mowɔ, ɛhe na studio no wɔ? Bra Kwame mepakyɛw yɛwɔ Ɛhwaa Pankorɔ no. Enti momfrɛ no ne yɛnkɔkyena ɛbɛsɛ atena so. Eh, because deɛ papa no ka no, wɔso wɔmfaa w'adwuma. Sɛ nka ɔyɛ papa bi a ɔno wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwɛ ne maame deɛ a, but sɛdeɛ ɔkasa yi no, ne maame no ɔmfa ne ho. Enti ɔmfaa w'adwuma. Awoɔ no, ebi no no. Mm. Awo na sɛɛ sɛbi w'agyapadeɛ kwa. Yɛntie o. Nti my lady sɛnea na meka no, ebiara na ɔsan de ahwe so yi, wakɔfa plan aba. Enti wahunu sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛfaa n'adwuma nom ne adeɛ. Ɛna na meka me na asi sɛ, nteteeɛ no. Nti wɔn afa nipa foforɔ ama maame no. Ɛne wɔn tua wo ka yi. Yoo, woa na apɛ. Nti na nea meka nyinaa ne sɛ. Efie hɔ deɛ sista kɔ sista nneɛma dwane na ansa nea nneɛma atwe ma nso ɛnyɛ sɛ wɔn bɛha wo. Me nneɛma no nyinaa ma yi me nneɛma no nyinaa afiri hɔ akɔ adwuma na mmom me mma no sukuu wɔn bɛtwerɛ nti na ɛma ama yɛ dinn. Ɛte fie hɔ ɛy sista. Kɔyi wo mfrɛ ɔne yɛntwe manso na wo ba wo bo hmm awurade deɛ ɔgyina te ayi so kasa yi adeɛ bi enu ɛkyɛ sɛ adwe papa wɔ mu ɔka mmara yɛntie.